Akyem Abompe ye kuro bi a ewo Kwaebibirem Municipality epue mantam mu ha na adwuma titru a woye eye kua adwuma mprempren aban sukuu ba akopɛ na ewo ho na sukuu ne tebea enye kra aweho sem ne se sukuu no etebea no adwiri asɛe atete apansam efiri adan papa obetena mu electricity nkanea nkonwa odbetsua de nchense ebobo won adan so ene ohaw pii ena ato sukuu no timamufu a wote kuro no mu esu afre aban ene oman ni nyina titiriw Akyem Abompe nipa a wadi yi na kakra wo mo sem se monka mo humomwe na monso aswa kakra na se mubesi sukuu dan foforo mpo ana mubesi dada no ama na kotebia papa mu a kasa mu no sei ene bi mu kan Abompe Primary School na me starting school me kwaya me diwie na America krani school no ehia mu abebre na nsen frama denkyere bia eboy no abetutu ye dan ba bia ti say school no me ha mani nka omka class mienu bom because school no enyu baba ye hia mu abebre dan no ye papa kwakusu start design blocks no wanwie entini yesre Abompe manfo amwo krom mo nkran mo kumase mo abotire ba bia obi biara obia ye hia obia moa se mo beba mo be kan ye ho ye so ye de ahoden ata amachi na yetimi awie school no ama ye kuro because school na e ba ko pe na o kuro mu a na nsen teachers fuei e kompleni so ombeba no ne ane agu omtable so ahomete enti we die yesre mo yesere nsayem mo amwa kwantuom wo Abompe ha wo da man ba bia wo bia wo abotire wo nkran wo kumase mo maboa na school no entumpon na nsen yenua agejima abeboa school uniforms bebre textbooks bebre yenua be ma na yare pa aha no no ko school a wo wie wa dwen school no ti sa ne hia obi biara se de yenua ne ye no bia nso mfa ne nsa emese mu bi ne yemwa na kuro no entimi ntumpon ye PTA chairman wa ha guso ameboa se nyame be yadom na school no ewa ha no enyuma ewom betimi akoso nanso nema bebre wo school no ayese nya afoforo ewo akwantuom na omode omomo anso ba beboa nti yesre agidefo a nyame ayi mu se mo nyame ayi mu adom a watomo nsam no yesre mo se mo mra meboa ensusam roho ensusam eden ama school fo no omusu no mo kura anso enhyeda ankoyie nti yesre mo se mo ba betu ebura na se pipe bi ama school fo no so mbenya bi anom ye wo ba bi se ba bi enu aduane kura ma omo ho se ye di nua na bebo ensu nua ni nyina san e basa ye nyanka besi ne blog bi ama omo na ne o anu aduane na ma omo no so watimi atem anoa mankwala nso anya ba bi atena didi ma omo so omo ho atom tinema bebre ni ehia se ye sremo moa se mo fa mo moa ma meboa ye ni nyina mfa dwuma no enkonkan e fo se nkwala ne ye daachi a omo so ebi baba mfaso ama ye president bebam ministers bebam enema bebre wo mo frɛ no mu a se nyame adom ne etime boa mo a ye nso Abompe ye betu hwa na me ba school mu ha no Abompe je chese nya ho anya me fe kura on windows nyina sesei on light ni ho nti za school for ne teacher for no plan so on the school for no best studies ya esumo bi ama nkwala no hunu so ba hwe on window ba hwe on dam ho adan na chi die su hwama bo na dan nyina seya sese kura esuro ne de ama teacher for ne se asem bi nsi ne amfa nhye se teacher for na ayetena ho hwe eti ya pamo chow Abompe for members amowa abrochire onwe won kran yesra mo minuanu monum ye na nya se nimbuase e ba Abompe kuraismu eti yesra mo torrent ni je chese ha teacher for no kura nya dan ba bi na onwo ba aje so nyira kwakede onwo padan kura ye ni adan ya teacher sasu ye ni bi wo kuraimu eti yesra mo momo ayen mi gina Abompe je chese ana be kasa mi gina school mo na me kasa me sra mo ara